The buyer no. If it's mine, you know, sir, one almost share papa etu mu so mayen. Na a buyer no. One no search there. If it's mine. If it's a massy dinanim, about 2 4, besides you 2 4, more 2 4, aginatum, so an offense of henne. I must search you as ye, I could see him. Yef na adwo afra no otoso miensa enti de ani ahene ma etie se nyina no be se ma fenso ma tie ye mabusua akonkode ase ene ahyemfo eti se ye pasumdue ye ne no ahene ma no ye nsi hene ena ye nyedom ye de hia ne se ye nye hene ohini bi obabia so no wo ye papa na de akira ne se pese abusua no mienu ekabo mu de gatoa ne ma abusua no ahyirem ena wangode ase ene fensoman Offenso ma hene foforo na nadwamna kenten a wotoso eminsa ena sebi oson sebi nya do wabedi ade se osante wabedi ade se offenso hene wo so ya che ne manfo ena offenso so wabepeda be so ya che yiro osante hene wayi ne hema foforo ama wono so sebi wo so ai wode na kire offenso man ena offenso abayi na kire yiro osante hene wa hene obedi na ade waye na brimpon yie sebi apona konya de akwakwa kosi honom na nanse mu ne ehu se mrantie ne maba wo bi asode a omo so mo ya hie mu adehie eno nti no mo de omo je na nadwamna kententumu a enye yie eno nti omo ye kira ne se omo mane nton kun omo mane nton asase bia enye bibia enti ehu nsem no ene de betoto ntinten fidie so ba ko bi mpo ye huye na sebi ewukude ena ba ko nso so ya akoside ne ewukude sebi na nadwamna kenten konkonya so akwa ya amamre ne amane a akwa yi sebi akoka nanano mo ano a emrantie aba besi ho kwan eje apozifo ene wo mba mu a enam so ma wonya kwan ewura mu koye sebi amane ansa no wo nsa epie na no na sansem ne ha adwene yi pa omunsem omo kan se na yewura keke sapon ena sebi na nka opese nka odi ade na yenka ne yehu sa akonya wo he to a nipa ba akofo ne efro nipa mienu nzemi ni akonya ena samanso nso so ya na daya ne euro santa hene ka sa wo 3 euro santa hene entam na sa wo ka sere de atwemanso eno nti sa wo de twemanso a na sa manso no wanni nkunimu a enye sa chenchene a wo twemanso no nti na wo sa odi nkunim untimi ni nkunim sa wanni nkunimu a wodi nkunim anka wo pe na wanni nkunim no nso so de wodi nkunim so no so fata so wodi nkunim aho eno na sabi yeson sabi nyado ne euro sante hena asam ne ba ne euro sante hena wo ka no wo so kodwokodwu asapon se na nka akonya yi wo pa GMPC me na me so wo nsam ye fa wo dwuma enitina so wo fen so akonya na nka wani je ho se wo pese wudi a me no mienu ekun ni yentemu eno ane se nka waba be ka kire me se ira wadama me bese nka ja wadama oboa me ma me hwe ofen so akonya no so enka wo hene se bi so bi nya to enka obefre adehye na odi ato wani mu ira sante hene waye bida edi kan sua ho ade wo ha ye wo nkro no mu bia se bi na adehye ni ho ayiro sante hene de ma obi eno wode ma no nipa ni wu a akonya ne besa ba beda bebi eda nanka waye ne sa de ma eye yira keke sapo tike yira keke sapo wu a na se be so se be nya ado okra kwa na akonya na ba beda abusua fia na se beda adehye abusua na nke demo no na so Dr. Keke sapo anya ne sa o kosre yira ntam ka se wo ye dehye abra no onu so nim se wonya dehye ana obeka ne mpanyinsem ena se de abusuadua asitie no se wonni anwo awanwo owo nso owo abusuadua na se wonni mu abusuadua ne beyi wapi wo mu nso abusuadua ne de ubehim eno nti saa ne koye enti de ebusa ne se enti saa ne koye na se ye nya wahene ewo se bi ofenso
wabedi ade adesibusu nyina ata na chi wayi ne hema awie woso ye wie na sese nsase ene wo man no ne sabi enkunya nyina anim na nedwam na kenten na mmarante ne maba wo bi asode so wo nte ase no mo de o mo mpene a de me se sra ka biom de mmarante ne maba wa se nkunya sam ne nkunya ho nsem ba ya na mo nkama no ntum mo asabi so nse benya do mo petumi no o mo nkasa me emre ne mo nku o ntokwa mfama o mo na sabi o metena kunya no so na do de ba do de be ma wa ya asase plot ba kwa na se plot mienu adodo de na aka ni nyina ye ne dia enti sansem na ya na ekọ na se ye kakuro ni ye kakura de kuro ye ne dia e ya de hye o ahene manom ena afenso so ye sabi o mu ade hye o mu ya ade hye na nkasa enti se ade hye a won ewo sabi eye ofenso ahene manom ayensem twofo hye mu a kire hawa hawo mu ewo basabasa ya ekoso ewo ofenso awo mo stress asundwe emra mo mi nkoti emra ye frame ohiniba na na bonsu wiafe ababio ofenso hene na na wiafe ababio yes a friends a one sign ne ba na me de ne hye nyina no e ahenema ofenso ahenema enenne no ehia de mini odim first way ye fe no ohiniba obo wiafe akenten mini abai ye fe no wiafe akenten no wiafe akenten otosumienu na ne ba no mini abai so woni ohiniba poku ya wiafe akenten na wiafe akenten otosumiensa onyamba bi ko na anu ye no onso ne ba no bonkumi ye fe no ohiniba yafe wiafe akenten ono abo che fe no Maxwell wiafe akenten onso no na ne wiafe akenten otosumienu na ne ba no de utwato okra no ye fe no dise wiafe ababio wiafe ababio ye fe sa one side onso ne ba no na hie be hie nyina ne se mini anom ni nya ne yedoso ebi won kran bi wo brochire mi obi aso akasa se ye papa na na jamna kenten o ye papa prekope ko ze ba ye no ofenso man ayi no se one o mo hie ye papa etuo mo so man na e ba ye no wonu so a kire ofenso man si di nanim abotufo be so a kire otufo motufo agina tum so ne ofenso hene ama so atwahie akosa agusi ne hema ye fena na ajo afra no otoso miensa enti de ne ahene ma yete ase nyina no be se ma ofenso matie ye mabusua akonkode ase ene ahyemfo eti se ye pasumdue ye ne no ahene ma no ye nsi hene ena ye dom ye de hia ne se ye hene ohini bi obabia so no wo ye papa na de akira ne se pese abusua no mienu eka bomu de gatoa ne ma abusua no ahyire ena akonkode ase ene fensoman so mfo mo ho den omunyansa bibia fanta na wiafe na dwamna kenten achi se be ya asundue beba fensoman mo akire ofensoman panimfo mia kasa me kasa ya frami obo wiafe akenten bi papa ne nana wiafe akenten otosumienu onu firimu 1993 na yani atwa hye de se ni menu apa ne di kaka ye enyina ye afenso ahenema ye paso due na asema wo mo an se ye betu ye papa ne mo no ye papa ne miensa ya betu wo mo ye na wiafe ababio na wiafe akenten toso mienu na wiafe akenten toso miensa anya de obedi ye papa ne ma de sisi no ane na dwam na akenten toso mienu na de enimu se ofenso akonya no eye adehie fie mienu na edi akonya no eye ahyirem fo edi akonya no bi
ɛna akonkɔde asefo so edi akonya ne bi na yefiri enkoda abere mu nyaa na akonya no to a yehu sɛ efie ne menu nyinaa no obi a ofi sɛ obetime di akonya no obapre nanso enam sɛ enye adamadwanti no o pre a na ba kopɛ na akosin so na yɛbɔpɔ ya na sin ya ofiri mu yin na ya fa kan te otoso minu toso mi san free mu no ne ko ba no sɛ nipa bebrebe o ma pra akonya no mo nipa be do nwotwe komran ene kosi nana ya sesia yi ya fa nana dwamna kenten eso na ye wo bi ne hu sɛ ofrenso man panimfo a omu se hene no mto hene omu ma kwan ma nana no e papa no e hwa kyerɛ wɔ no ebra na amanfo nyinaa ɛwɔ enye kokoro ma de onu sha wie no ɔma no mpanimfo no asaso so afram e hwa kyerɛ nana dwamna kenten a ɔtɔso miɛnsa ɔtɔso mienu anu no na ɔma anya nto kora na ɔmokɔsrɛ nhwai o asase wura hɔ ɔpemso na ɔsɛtutu ma nso ɔma kwan na aba Kumasi ama fɛnsifo mpanimfo dodo no asai di na dwana kanta na nim ansa na dwana kanta ɔsɔ mpompo nsuo mu aso akyerɛ otumfo so nam sɛ onim amamrɛ ne amamrɛ nti no na ɛsɛ yɛ bia wayɛ na famudeɛ kasa bia kasa ɛsɛ kasa kyerɛ ɔfensuma no ɔkan nti wodina aso ebie kwan ma aban asotɔn asotee aban so enim sɛ ɔmagye na dwana kantin atoso mienu no atoma kɛsɛ dinbini kɔ aban ngoma a ɛyɛ sɛ atim nti yɛ die enim sɛ amamrɛ ne amane bia a wɔf na nafenso ne akonya ho no yɛwie afei de na sɛ yɛbɛte a ɛkyena wɔkyi sɛ yi ade ɛkyena wɔkyi sɛ ntɔkwa na kura kasa wɔkɔ a mfi akɔyɛ adeɛ kora no na sɛbi nkurɔfo bi abɛgyina abɔnten sɛ ɛnyɛ abotrɛ ne mogyaka guo na nana ɔmpa ebi kora ka ɛtu ato ama nipa wu na deɛ yɛsrɛ ɔfensoman ɔfensifoɔ mpanimfoɔ adehyeɛ ne ma nyinaa ne sɛ nana pa asomdwoeɛ ne ma no nyinaa nso so yɛpa asomdwoeɛ yɛyɛ nsi hene ɛna yɛnto hene yɛdeɛ ne sɛ onipa biara de bɛsi akonya no so biara no sɛ ɔfa saa mamre yɛ amakan nyinaa wie si apa yɛgye tum sɛ yɛbɛpa no saa nso so na ɔman hema deɛ no nso so ɛsiteɛ ɛnya si ɔman hema wie yɛde nkɔkyɛ otumfoɔ na yɛde nkɔkyɛ asante hema wie a na gɛsɛ ɔno nso so akɔyɛ yɛ maame a ne nofo tablaba no nyinaa atumi kɔnom bi na naso so ɔmpɛ sɛ ɔpɛ sɛ de asomdwere ma momentu no na dwama yɛ ahyɛmni nso ɔdwene ho sɛ me nko a mentumi mfa deɛ no saa amefa konya ba deɛ no so nkɔ akonkɔde ase ɔfensima nyinaa so agye na ɔhema no na adwere afra no a ɔtɔso miɛnsa atom na afei aka deɛ bio na wɔnom a ɔmotaa akyire atutu nsuo ni petrogu agya no mu no sɛ ɔman ne bɔ a wobɛdi hena ɔma ha so sisi yi sɛ ɔman ne ni hɔ a hwan na bɛtumi abɛdi hena ɔfɛn so nti ahenema ɛne ahenena nanom yɛsrɛ ɔman no yɛsrɛ fɛnsoman sɛ obiara na ne nye nana ɛkwan afa so a ɔdi yi akonya no biara no yɛde anim sɛ yɛwie agyena tom ɛnyɛ ntɔkwa ɛnyɛ mogyasɛm ɛnyɛ asekantwe ɛnyɛ maatwe ɛsrɛ mu mofa nkɔ ahemfie ɔhɔ ne ɛsi hene sɛ wo nso so mofi sɛ ɔtumfoɔ so na bi a mopɛ sɛ mode kɔɔ no sɛ wode bɛtumi de akɔ mmara no mu a ɔhene ɔman hene asɛm yɛtumi twaa ma no kɔsi supreme court na atwa nti saa so no mapɛ no a momfa nkɔ hɔ na monya abɔterɛ sɛ na asomdwoeɛ mmra ma mu nti yɛbɛhyia ɔman no a na yɛnum asɛm a no sɛ madaro ma moa na yɛsom moa so na mogye baa wiaseɛ
yɛn pɛsɛ mo jefam biya be ba na Dwamena kenten akonya so munya abotre na sɛ manso nkra na ɛwɔ ha onfa amamre ɛne emra kwa so na monfa twi na de bisi bia no enya afansa ofensuman asma pɛsɛ de tuma nim no ɛde ma sefi ye frame ohene ba na ya afen wiafia kenten na dodo no a nim din sɛ Maxwell wiafia kenten na fensene na wiafia kenten otosumino na ne ba no me na de tia ene ehia nsanchwerefo yi ene sen sɛ enema ekoso offense memu no sabi eniwu airtime ego man ani mose emre bi atwa mu na wote fensi din a na nka eye abodie kese afi brebe bitwa mu na sakawa na better offense ma so afi de ehun se no sakawa no abrase na de abetum eye ahensam yi sa ahensam ya beto no nyamenem ni egu oman ani mose nipa fro free ba bia be fro bia no oh ohene ba na ada ndi na kom krom ho yi a man mu ntimo nyem mo twa ma basabasa yi si krom ansa na maka ho asam na se mo yeden nti ese edeto fensumanim adehye ya omo free ashrim ni akonkodi ase sebe prensa me ni Friday nim se sabi o de hye kra de onye dom se otumfo adaroma se waje na Dwamena kenten otoso mienu atum ne de na fa amane ni amamre kwan so a de je se wo bibia no antiase bia onyi ntiase bi wo mu a ese se wo de fa sabi amamre ana amane kwan so se hososo na wo hwese emwo wa se ne amenua na kan no fa court na abazo enya ne de na yenya nya ekoso mfisi egu omane mu ase fensifo ene abrofo ne ayi bebre aka bomu a ye pese enka ebe boa ma no enso so enne no sabibia opese oye bia no ye dika hwehwe wo ye hwehwemu se saaba bi kro no asomdwe wo ho a be chia babia ofenso eda no enye emmo ofenso ma no emrantie ni ayi nyina wo ya ye bankora nyina no ne adwuma ni manimu amanonefo ya ne betumi ababoa na amanonefo yi so ehwe a efie anyo sebe mpanifo se asomofeso anyo ya kramai oni dabre nti yesre sabio nananom abusuafo nananom aka nyina se ne nwa kan na wo ya hwiremo wo ya konkodi ase o so timfo agi utum ma usai ema fensoma agi utum a ya wie ya de ya papa no sabre ya de nana Dwamena kenten eda ba de ye ye hu mfomso bia ye sra fensoma ne ye nananom ne nuanom ye ya aka no mumma sabi sempransa ya hwire akokokora hwire ne nkwa e wosade ho a enye papa ne de ekono semo anya ya sabi sempransa opam humfo a woto no bemba dako ebe da bone nti yesre enuanom a yedi animu ne yedi akiri na de nyina no so sa ne ma no emfa enjai emasomdwe ma friendso na yentima nwino ma no so da be ya yebetumi ya francophobia mbetumi abeboai ama be bibi ya ma ofensuman ma ofensuman anya ayenkoso edamase de yesre eya asomdwe de yesre eye enkabomu yenuanom mrante ne nuanom mabawa sebi moso de sabo ma asomdwe ma no mo hwe na mo matu nkotwere de twere ena sebi ozo sebi enyado empanyina mo kwa mo wo no omo so wo ma wo omo wo manananom wo ho nti ka bibie ne emo mo ni kan esansa dodode ne ba omo no omunya omo na edi tisa mo di kan no mo kosa akon no a na mo nta akire ena de ye rosante hene de na no atoso no wo dane no anyi yi ene rosante hene so ka asema obu a kotu bi eni ho betimi atena so akasa asem no eno nti mo matu nkotwere de twere
emu nyina mo mfa mpai bopa emfa ta na Dwamena Kenten echi esan se akonya no se nipa wɔ hampo ana akonya no tɔ no mu nyinaa ɛprea ba ko pɛ enu odi ade a eyeye enu nti na Dwamena Kenten eti akonya so se eye offenso ehene no medin ede maame Fozia otwe dem ponyankopon ya adoma yebihia makram